Ebusia mema wakwaba by emergency Ghana TV so Mubeka story made ebro efa mami bi ode na asem ebedan MFK ewo Lawson TV na asem amame ne de ba ye ne se ode ne ba ekosua ejuma ne ma ekosua ejuma ewo baabi na master ne se ne baba ko etwempena eni ntini ontimi ne akola no enye ejuma biom amame no ede master no ebepie mu ewo Lawson ha se ye ne master no so etwetwe nkomo master no so eka ne side of story sisi ano update aba eni ntebusia ye nsem ani enkodin kohwe video no emra na ye ntie mu nsem sisi ase master na agye atumu se obetua maame ne sika edi ama no anase onjintu mu ye channel so be subscribe na wa like na do comment so aba comment section as enko ne kohwe video no emra mansan amansa bia nipa dodo bia etie ye no ye bia se wukura ha na obowura ha unya emuaya ebema wakoma atọ yem asetena ni abrabo bi niam bebre na etiti nipa ohun ba bia wonfamfa eno na maame frempoma na badwafo tenase a ye dinsem bua nsem toto nsem ema asomdwe ba enra ye nua baba ko bowura ha eye Agnes Boating na oso asem na asem nyina ne se wode ne mamienu akoto adwuma mu na maami a wode ne mba no koma no eye maami Kate wone masa kusi na adwuma na o kire no na ne ba no akotwe mpranti maami ne so wonte aseminim sa dodo na akai enu nti maami ne se oso wonkire na adwuma enti ne ma ne se wo muntumi nya asu adwuma ho maami na sem nyina ne se ono de ode ne ba se onkire na adwuma na sa akola na twem pranka nya maami na sem na se maami ne se wonkire mo adwuma de o gini sika eno no ode beda maami frempoma ne Lawson FM abedwafo na enra yetena se na efia haso janya asem ketwa ye wie ye no na setere nyina ne ntotoye ye no ye boa siesi asem ma asomdwie ba yetena se ye hu se ne akeka kono se ekwamra mu a ensem bebre na emu masomdwie nti ye kawo mu nyina akoma eto wo mu yam akwada na asem se adwuma ne de wonsua bio owura no eye maami Kate ne ba kusise omde yanko omo be kire na adwuma no ombeto aso akire no nanso akwara no se adwuma no nsua biem pam no otwa no de kosi ye no se eka omo boy yansa na omde akwara no beto adwuma no eye 4060 na maami Kate eye madam Kate ene ne ba kusise omo pasumdwe na asumdwe nso de kyen bibia eno nti ombeboa na omateka no so bi de ama omama asumdwe aba enti mu 2000 yame ya adoma bosum ya ye bewuram na wie ye umba betua e de ama eye maame Agnes Boating na watumi e de aboa ne ma no adesua no so enti ba mfrempa ma eho ne ekosi ye no de ekosi ye no na wo hwe TV no so ana se oba social media wo behu se machines bi obi se machines bi twagu enra maame ne ye no se opese wo de ne ma no koto adwumam e wo ba bi foforo enti wo betwen match ending no ansan wagene machine anaso obetimi akwa ene ese ewo se enra na ye gina so na utimi kofa man machine no nti nkran machines na eye 2 mienu ena wa hwe TV ne radio no so ayi social media ube hu se etwagu ai machines no na nkran na maso no FD de pamade mese madam wasumdwe nti ma nkran ne nko maame wo ma no so betimi asua adwuma nti also tiasie na kofa machine na sika na half 2000 no je was just 2005 ansana makoma atoni yem na me say no ese chem because we den say wan kire hwe kra na watimi a kire pane a ye de ahoma fam oba betimi aye nti ese otibi ma no nti enra asumdua ba na many ajepa because enra za case we na no den na so nyame adom enra just so yo easy nyame ya adom asumdua ba get results. Ebusia me da wase so jibre ma yekohwe video no eba ye na se na media eka ye ne de ye da twedi amponyakopo ase se sisi ano asumdwe etimi aba because bibia wa asasi wesu bia ye wo solution anything sisi ano se masters na agia to mu se omo be mama me no half payment dia na ye da twedi amponyakopo ase because sisi ano ntiase atimi aye juma obi etimi atene ho ase ama sisi ano masters no so betu sika no e de amama ame no nti asem na ye de ebremo efa apprentice ne boss say or trimp nenti no
ontime ne no enye adwuma biom no ebusia update na eni ntisisi an yetimi asolve issue no ewie eni nti asumdwe etime aba na meka usa ha egusa emergency Ghana TV eso channel so we subscribe na wa like na all comment so aba comment section as catch mami esi Anderson eni mi din ebusia ebesan so edin hyemu ewa ha biom makram.